some other allowances are kabuma some thousands of Ghana cedis. And no bia can want them say yen scrap our allowances no mojino na yen fan save your mind sikao. Yeah, dear 400 cedis pena bosumi bi oso de mayeno and a man for ni abre say omuntwem. And no dear minua ba ye ka se betia se ne atiatie china enye ye da. Sesi an mususu se momo de no abel se abosumi ba ko ene afeko emaye no eno no ka ho bi nti na ama ne mu asode san se ebia na mo de na kwa akoya sa aban no atwamu anesa menia ti sa be eka mu be se abosumi nkono no ye pusu mpanyimfo ka kyerem sa ne eti no huhu se ya lawa no matwam ema Minister of Education e ba abonten be kire se amuntwa alawa biemu Minister of Health for became say alawa no ye twam enti yenke akoma nto omuyem omuntwam ena ma ye kan akoma to ye yem a ene da so ko school na wani da so say alawa ne beba so ohunu enti ye de ade kwa ye mpese e beti bida ene se beda sorry almost ya allowance no omatwam ene de mpese e beti bida na mom ye sika na asa akokem no afe ene bosome baako boni ben na student nurse se midwives nkwa ya ye eya others de ko ye nkwa ye de ma mo kwa che se ye hu hia ma oman no bie mu ana and school na ye kono faso ni so ntini allowances na ma ye dwene ho a ye ntiase Sompa 93.1 what my phone see na ye mom panyimfo punum enhwa na motu a wom so betu dia fa ho why me pa cho matimi nya ba yes you da se papa abusofo wei ayadesuafo bia one more gente tia baba ya nurse for na midwives one mon kabo mko na ye ne panyipa bako owro beneza boatin di nkoma a wo kire se wo mkora allowance na ma afeko ene abosome baako emada entuom susa aban peso otwam enti ne IMF ho sensema sabebom no enti ye no ho nkomobo ene yekoya ekotie bi abuzanfo ento so ne wo IMF nsensem ya wo yemfom nkomampani na nadodan kwakufodo na tena ye na ene mampani na nadodan kwakufodo de atoje se IMF no a wa hye ne so afo esikasa no ntoto so so onkobo omupunum na ene ne kire ya yen hyase ne omu ni nkomo nyen hyseye no mo meso esikasa no ntoto mu emoye no Wakama Ghana manyina atiase se wene ayebretia wom ena yeko yakwa akopemwa ede free IMF mpanimfo no so momesuye mu no mo entutu ne mama ye se beyo ne yesikasa no ntutu ye bekoye di amaye wose akwa je se wuyisu kai na ebia wo di free kran ebe kumasi abonten so na da bia wo de koba da bia de koba saa no waye wadwini se bia bosume wo ye nimu wo de bekwa koma fita for magazine no ma mie atai nim amie adjust pipe nim amie engine ma change wo yere se be na ka ne da bia betimi di akwaba wose ye no na Ghana ban ya hyase a ye tutu saa na mo wei eye mra no pay mampani na nadodan kwakufodo apamfo bia wa hyase soma wonum so mo nkosi Ghana ban na mo wa mama hodo so na wo somo mama makono de sansemin atudwa no wo chese ogide wa resemu pa se mezirim fa ye hu omo nei se ne omai Ghana ye ni bra adwuma ye de nkabomu ye de wenta so etutu anamo no ogide wa resemu se enche bia IMF fo ayakọ omo nchen so omo mo ayen emiesi kasem ntoto ye emfama ye no ye se nche bia niema ebe totoye ede amomeye waso yisi akwa mefofo eto nchane a aban so so yenhyehye se enche bia so no wo ma ede niema begugu akom ema bretenti mu no niema etimi atotoye ede amayem yisi kasem no akoso agane naso ama niema akokoye wase amanfo bi kekasa an ena Ghana Beyond Aid ne de asiye ya tuna jejemu atuna sabamu no woche se wo ma entuna jejemu sa se IMF fo ntoto yo mode ba no wo mo efri mu fisi ya pa atene ye hwesi kasem no ntoto so ene atena ye hwemfiri dwuma ne dwede won sensem so ayen hihie pia ne nyina ne tintimu no beboa amommayi ejejina ye am yesi kasem atotoye etimampani na nadodan kwakufodo chese magana ma de hye yabamu emu na nemizrimfo aye hu omo no enche bia ye hu omo bio sikasem ebekoye di amommayi pa Yeko ampame number 1 ye no watch ma kwa nwoma mansini mu. Ye de ka boade hye mama ne dada se wokọ
Ampame number 1 na nananma hemfo ne panyufo ahodo ho no won ma bomode papa aye won mo nyame somo adwuma ma meka sei won mo sie jana bia kakraka ne won agana yi a efe papa eche wo bi dan ya wodamuo won mo si wie na maburu nkomo obi nim de bate bayera homam ya mana mo akese maburu no esore yom hwe mo mesin kwatie wo konfo ye wono na wa ampame number 1 konfo se wa koto se wo bi bia obekwoso bia no woni a wobewu enti obi antumi nko yi a nana konfo se yemfa gyanan ne nhyɛ ne nsa no ono no gigi sika ejisa pa se yemfa ma no ma ono no gigi sika ne de ene obi obekɔso bi obewu enti eno na tomaburu no tiri mu ameka sai ejana bia no si wo hyepe enso nipa ntumi nkom no akwane amenne won mo konwuram ene mo kogya won mo nan na asam ne ba ya na no pa wade akyea bia dwumade so a wo man ne ya wadu boakye wotere na dwamo no se da bi asam we de wo se ebɔ mpanyifo prum sanse ha dwene se nananom ahemfo won besi ejana bia fefe sei na so maburu ntumi nkomuo no na kyese akwakoye asefem sem enti wono akyea me kwa me antwi obrempɔn edi nkoma no sewe asem ne de turo do no kura no na mo ka no na konfo se wa koto de wo munim asem mo nka nkyere no konfo se chinchina atwan wo ma fa gya na bia na mano a nipa bi obekɔso bia wono so bewu ni rabai o se oni aba ko ani o fa se ba ko obedi ade a ofiri ho a wono ba yi o ye jana bia wantumi anyi nto ba ye ne ni na kwa fam se de bi ntumi ma na enka wuram no kre oje ya no tun ayi pasu e ma o ko fe bosia ma ye de wuram so be jana bi fi ya e che obi fi kama na ye ko du ba bi na comfort ba ye na bi se nka o nyene no mfa ma no ntina so so o jabi o se de oni ne tete oni ne abusia e ba ta wan ha ntawa be ba oni ne ntem ndi sana masono ye wie ye ai di be koso na fe de no di hu bi ase ye kroma no mu wa be koso bia ubewu na ta na nya die na me ya na asem mfa man taso afere ama wore de wa be koso bia u nti obempo so enchere nya ze yi o ma ye fa chiri ye tu anama me ne mpanimfo obempo ne mpanimfo osmai ma ye so ye fa chiri e ko be di ye ko o mu ma ye hu te o da bia ntisa enso ne nka se o mpe chief no na sabe ye sia jana bia no kra no ye kosi ne dana mano no ne jana bia no o dada ansa ne ye kosi sa bosun dan no amano ne no mpa nko be ka se de no mpa enko de fa kire so na mi mi kwani so e ko ye ho ne ma e ma ye wi mi an ne ti ka te fun ma koso mprim ni an ka ma koso mprim de bia obi anyam he me ko no me sheda bo ni pa mi aba ne e bia bibi se na me ko na mpa se bibi se ti o mi wu achi ana o ma hu kwan o mbe fa so nso me ti o de bibi anya e bia fe na bibi be m de ni bibi anya ne ya information nyina bi aye ma brante bi ko akwata so nipa be ne nu ba ko ma me na ye kana to me tie no fa ni fie na ko wonam ni fie ni mu ana o kema ko e do ko kwa no bi da ko se ro de ka che mo man tron de ka kire mo no mo ante wo ya mo kwa akogya mo nan no wei eye wo chia me kwa me antwi obrempon ampa me number 1 no wo ene ne kasa ya wo kire mo na busuafo nyame ya dom a yani assembly member ya wono so ewa ampame number 1 electoral area yera Michael Ofosuhene ebedi nkomo live ewa fidie so na wanam kwa so wa ba wonya maye no de na ya se boama wobesom na nyame ya dom assembly member be kan sa ye hwenanim ye ne no pe yan pa na hadwene na toilet sem yai yenko nyina hini yenko di nkomo bi ho eche kurei adaya mrante ne maba wo nyina hini zongo abonte so the warning na emu opie emo mu DC honorable Isaac Kofi Mafu sesu onim no oye na adwere se kina Ramadan paiba omo kwa akobɔ no obesi ase a ene ne ade ni di ne ebeto no adaya omso omo ya na ba akopɛ wo nyina hini zongo onom no papa de credo aba betum aba besi ne sebe mpreduasa enya ba bi nya wo no nan ne ko ama no so ne Palma Kofi Emmanuel enkodi nkomo kasa de masa amabunu koi Kofi mahai meji so omira na oho ya de nyame adom me hu ye mpacho na moso erade adom na mo se nyina hini zongo toilet ba akopɛ wo ho a sebe mpreduasa mo ne so DC ya ba betum etichina mo mpa ebo na mo bebo de ay Ramadan when wansi ase mira eye nokre a atinye bia eni ho na enchiremu no enie eye be emfie enan nie 2018 mu ena ye janan ba ko a ewa ha ye mrewafo ye maamenom ye nuanom obi bia ekoso obie no assembly no edi credo ebetum
ye ko ekobisa say oh adenti na mo de credo ababeto ye agyanan mu a enkyeremo om de ma ye ne say agyanan no ayema enti etwa say wo mbetwe esi was hard for 3 years last year yi ena yewura assemblyman na wo ha ada Roma wo mbetwe agyanan no enti wo mbetwe ni nim say oh wo matwede a ene afa ye betumi akoso every last year up to date enso a wo mma ye kwan ma ye nko agyanan no so enti ye akiriwia a etwa mu no ena yewura DC eba ase ena ye de tu nanim ena wo hye ye mbo se wo de emo kakra breye ena ebisa ne se yewura wo ma ye mo se ye nkodi ye da ase na se ye didi wia ye pe ba bi agya ye nan a emfie miensanie emfie nan mu nie ena mato ye gya nan mu asi honom ye nya ba bi nko enti ye di mu ni wia ehemfa na ye nko ena yewura DC yi hye ye bo se o enche wom de niema agugu akwam enni 2 weeks kra wom be ba bebie ano e de amayi eno nso abosome miensanie enti emabunu a ewa ha no ya dwen ho ahun se occasion bi ba se ya ena yewura DC yi ene amanyofo no enya kwan ebe hye ye bo akese enti pam no twanwo yempe yewura DC wa ase se obesan aba no aba be hye ye mobiem mira se edu anopa na se ukọ ye bola no eso a arehu ye pa ubehu obi yire eni obi kunu nuom kotobola ne so eje wonan eye awrahusem a se yetwe hu ba bia ye nte ase ye de yenim se ye zongofo ni nti ena se wo mu eye yensa ana ebra wo mtu yen toilet ni mu no emfie na nie sabre no ye kro bro no ba ko ha ye from kwanta toilet no eye mienu wo ma ye ni nyina de same year wom to enu nsumu but eno any 3 months kra enum said wom bia no ma wom ba ye de since 2018 up to date ye nim ade entra enti ye mpe ye ready see e wo occasion bia se wo zongo se obeba ba be she mbo ekopem se yen toilet no mbebie ano e de amayen ena ebiem nso ye bola ye to bola gusuo no wo mama ye container ba ko de nanso container ne ye ma etimi di be bosume na wo munya mefa enti wo mtu bola no edigu efom enso se wo san kotugu fom kran so a ye besan ajuska na arehosem a ewom ne se wo hwe yen bola na hipokosora ebro abrosan ba ko enti ene yen wire na wo ma electricity for wires no aka akra bi na abo enipa miensa na ahwe ho enti mira se mo frɛ ye na mo bisa ye ya na de ye ka no enti ne ye ka ne se ye bola no ne ye toilet ne de se free ho a se occasion bia ba ye ma ye ready see kwan se omra emekasa wo ase enkyerɛ yen 3.1 Kofi enti wo se emfie 9 nie ena mo toilet ni DC di credo ababetutum ena o man mo emfie 9 nie since 2018 na assembly members a ewo sa nyinayini zongo electoral area onom no wo mo akwai DC asotire sa toilet ni yetum nsie 9 ni ena munya ba bi sebesebi enya mo 9 mira awrahusem a ewom pa no ene se on se yewo assemblyman na yato aba ayi no ewa ha ena ye san wo government appointee enso ewo ho ebere bia etwa mu no na assemblyman bia no wo ho na ye frɛ no baba yaro no anye assemblyman but wono na ye ka se onhwe sa agyanan bia na ewo ha si no so ena government appointee ya appointee no o se there be on makwan emma sa baba yaro no enhwe sa agyanan no so na onu mom na behwe so na obegye ye me se ogi sika no assembly fo no kyerese sika no emma won ho na fufuro yi nso ayeto abama anu
ɔno nso baayɛ wɔno deɛ yɛada no ada ɔno ɔbaayɛ no mmom deɛ na yɛato toilet no dada Kofi toilet no ayɛ dɛn pa yɛatoto mu toilet no ayɛ dɛn ɛberɛ a yɛtoo mu no deɛ mfie nan mu nie no saa berɛ no ayɛ ma but last year ɛnom bɛtweeɛ atwe ɛna still yɛatoto mu yes afei yɛatoto mu na no yɛde yɛ krataa no bi kɔma a yɛwura commander ɛna yɛwura commander frɛ wei sanitation foɔ no na nea ɔkaeɛ ne sɛ pipes a ɛdeda ɛkɔnɛte ɛde kɔ manhole no mu no ebi apaapae na wɔn hia sika less than 3,000 ɛna ɛde ayɛ na wɔn nya saa 3,000 no ɛde yɛbisa yɛn ho sɛ na yɛwɔ bɔɔla wɔ ha yɛ ɛbrɛ a na yɛgyegye sika no saa sika no nso wɔn de yɛ dɛn Kofi deɛ o deɛ home so na yɛne DC nkodi ho nkɔmmɔ na sɛ toilet nti momma DC wɔn ne sɛ Nyankopɔn yɛ adom mo ne tua sɛ Nyankopɔn yɛ adom ɛkyena so na yɛnua no musumifoɔ wɔn mo ɛsala na ɛba so ɛno nti ɔmo bɛbɔ mpaeɛ na saa mpaeɛ no ɛna momma DC wɔn ne sɛ toilet no so wɔmɛbie yɛ a hwɛ ne wɔanyina adwene sɛ kyena wusi mpaeɛ bɔ n'ase yɛn kɔ ɔma no so ne yɛne ɔnabo Isaac Kofi Mafo nkodi nkɔmmɔ nkɔbisa no sɛ na adɛn na toilet yɛaba ne sɛ yi DC ma hɛn na ohu ye de Nyankopɔn no wadaroma obade adaroma de fa chire mi me hu ye de rade ase DC na de nie nyina hini zongo mrante ne mabawa wo mo so mo ya ne ba kopɔ mo koso wo ba betutum mfie na nie last year kra na mo se aye ma na de ndie mo ba betwe na komo hwe ne mo se nka mba bia mo masa koso settle ya mo mie DC na de ye se kina kra de we na mpa bɔ no wansi ase minia medawasi mesro ye minim ni se o manchechire ene aman DC ye ahomana tia to mabusiafo ye hwese ye bese nya DC bio na ye ne na wiewie nkomo na we de adehia ewo nyina yini zongo ye watch mamponi abato mpesu asomrante de mabawa no eno magiga charge ya second kon a omode woni ne mu opie mu DC onobo Isaac Kofi Mafo se shara na china sampa bo mo bo na china edi akwakodu omo sala no wansi ase ena mo toilet ba ko pa sebe mpredua so mo ne so a waba betutu munti ena nyame ya adom yenya DC a na nkene ne edi nkomo aja ahomana tia to mu no ye hwe se yebese nya DC bio DC aba yenkwai honorable akwaba bio DC asa akwaba mimi amejo so na uchechem se o manchechire mesro se amanchechire ye nyina na ye toato adwene ne ye de achechire o man no me baaye no mankasa environmental officer be bom mama ne mitu ana moko ba bia na toilet no no me environmental officer na me frɛ plumber adu say na mka se me so me say adu say una wo yes adwumadi ewi sebe kwan ben so ne befa so ebetimi ahwe ne etu ana mo ne ayewe na adu say ka so chief wadaroma enokre pipes ne nyeme bi na aseye ana me so me say adu say me so ye estimate never bremi why estimate or their brain? That was last week. I know the brain. Me no kase. Last week me to kwa kra. Say me no kase me wo. Say me wo wa. Me wo wa say me no kase. Mama do say uncle no what to turn your be no fambra. Na yen hwe na yen me toilet no. So me pa frankly speaking me just about 9 months back. O ma bebo mama ni. Me nim say me papa me ma me nua no mabusuafo na tin zongu. Me so me ye nipa, say be nipa wo didi e say wo gya wo nan. E na ye maso die say wan say mababa to problem kwan bia awrade ben ye madom a me fa so a me hwe na problem e fro ye maso. Man ka say me to ana mo akọ me ntu na jeje mu. Ma ya hobo me ya so say let's make it about next week. Toilet me to ana mo ye ba ne abe ye fro ho. Ti me nua mesre, sebe nyame a ye so mu no. Ye nyina ye kwa ye be ye da nyame. Die me nua ye ke mesre sebe nye toilet nseminti sebe Nyankopɔn anda Roma afia so akwa abetue ye nyina ye pompa ni ahiemu na me nua ne kase sebe toilet nti ye nua ye ready since ho a mesre sebe ye ready so nua ne me die no ye nipa ebi mpo a me na maye mfumuso na na abe me mfumuso me mom nya mfumuso a ye nti na sebe Nyankopɔn anamontu ye de kɔhye no mesre me nka ne pii de me ka ne se metu anama wo de ma me na awotwe Mommy, just 1 week. I'll make it. My man, I should say, I estimate you now what they are bringing. Me no kasa sisi a sisi no. DC shebe na watche obekwa akosiesie toilet na bia manyina ni zongo mrante na koso. Me ni amia kasa makoho. Matu na mo akoho.
Me pacho mako only am 1 week. Hello. Na this mate 1 week ne de waka yate na this is almost say also ba 9 months ne say wo hwe ni bram na ntende kasa kra omo ma warning say china kra when one see omo empire bona say ke so many abre pa o there be misro ma min ka se menchiro o set me buy no enya problem ni nyina da ko pena wo hunu me pacho what say eya na mo ntuo me environmental officer from to me ma me ko just about 3 weeks back and me ko ya me ko witness toilet no and me who say problem say na wo ho eya ma say dey so say sikasem ugina ban na mu na wutu ana mo wa ban sikasem ho a eze say wo so hwe ade a wo be ya ade emfa how bia mre o pacho what me nka meton kapa DC meton kapa minia sebi ekono esimi so na do dan kwakufu ado na da o monya mugide ya ma sadia se me environmental officer. Hello DC na asamu awuke na jese china empa bo no ntimi nkwase no no minia empa nimpa cho tie me no ka sei ma ba workshop se wo wa me wo wa asesi ya me wo sirem wa a me no ka sei na ma tu nipa omuba be gira manam no mu no ma ye empa bo no enye toilet ni nti ana sebe mpred me wo wa sebe meba na this area what ni pa dia ka twom so munye ne wan hwe omko mbabu omo o me nia mesre sebe ye nipa ade bia no no me dia botre na etu anamo bia me wo gidi sebe eniema na atosi ni se eniema atosi na ye hwe se we kofa hwinti dua bre nyina me so ni di mu me ya show se ma me 1 week nyame ya aduma ma bedru adwoada nyame ya aduma adwoada na wo nyina hini me se dwoada nyame wo nyina hini me ba bedru a me srew me hwe se toilet ni dia dro bia na branch no mama disika no akoye na edi ya to ye why me so ni di mu me so mpete me akasa me de mani akohwe e sikasem mama na esmeta mankasa biti wa ebeye na efri ho no ne de hawaye den eyi o hawfu bia so nyesre yem fo we nkofa ni bia emre ye me papa me nuanum zongofo ye nyina ye nipa baako e wo ye tin zongo ye hwe ma we nkofa haw bia emre ye this would amate etinyankopo ya adoma juada oba na kese ni next week juada de na me sa ba onche ababusa na esie me boa adaro ma me assure say believe me this me nipa me se kwan bia so me ba nya me adoma e betwe ne ye toilet this kofi me judi this kofi mafu me judi pa ti yo mesro say yanya dia jaw dia ne dia soa ntu ben dey mama soa ade soa no so masoa ne ye pa so ti ase me also na pressure no beba me so ka kire me nia ne se mesre no onya abotre na bibia ba ye dia abotre na eka se be dia wo kan odika matidisi ogidie se nyame ti ase man ka se me botom sika kura meye di amanimonyam abre ye nyina nti enya ade a we kofa hintwi dia ana e kofa ha abeto me no wonte me nia no mu nyina ye nyina ye busu e baako me ma me papa me nia no me ne me kunzongo enzo me ko hoda me di me ko project me hwe ma we kofa kra bia na twes mate e de wase bebre me nia disi me so me da se pa ne adachi a wanya me ya wie se wo ye workshop na nsu nyina anum no wa pia bonte ne ya ba be din kuma da se pa abja fonti nyina hini zongo twede a boys no apomade ese tumamu a na nkechena omode twa omu DC na DC ya ba bonten esrese ye mane na woche 1 week pe obehwe wasiesi toilet no e dia mom koso ya ene de ba toilet ngomo e ba toilet ngomo disom na bo ma se woni obi ki asemo ai nipa na se odifo ana se onifo ai oni ne kasa na odi kare me pa che odi kare no nti abrantie pa Mark Kofi Emmanuel ne nyina hini zongo mranche ne mabawa no omunyanto boase e kira nyare this is what nipa omoba omunye omofe so no mde omunte omo na woche ombe ya mom agozi atoaso toilet no a aguzo fo jana no a eni eguso a ye woso na ampa me number 1 eho ne yakoi mo de mo na Facebook na mhwa de ejana no ayeso obi dan no a obi flat ya just wode be ma han no eno ne yede ato ye Facebook na ye Sompa 93.1 wokwa YouTube nso a eye Sompa TV ye nuanom a wonom wo sunwan Sompa 98.9 wonom so afa ya just obi ye hwe bie ejana bia kakraka chese nanan ma hemfo ne mpanyimfo a wo mu okro ne mu de wonom abomoden aye wonom afamu de ya enka obi ya benya ba bia gya ne nan na so yese konfo se ana ade ne si wa hesei nyame adom honorable Richmond Richard ofosu hene wababa ka yensa ye ne bedi nkomo yero a yesa ho akwa ba biem o
Major Sumiaba. Apom ye die. Nyamiandom. Wabrem. Yes, Kose. Ono boy yanhwe. Yenim se fiti enra na ye ne wapem so a edidi asem ho nkomo. Ma me ne nkan bi sa we se efiti enra bepem ne no. Adehia won one pa me number 1. Afedie won mo bo atom yam se ajanan no mbekọ so ana. Meda wase meda watie fo nso ane wahwefo nso ase ewo ebra ya bedri na emfiti ase no ekoba ase na ye hu no ade ye hu nso sebi wonfa wo kra nkoto chacha wo hu but eba ase enchichirimu ba no nipa ni bi afi na nipa ni bi tie ase se se ne tie no nya sa na etie sese no ebi mabam ho ona boni ye sa na etie dia momienhwe na na monto bia ebetimi atu afa ho a ebetimi ama yakọ ejana bia no so no ya muntu na yenye ti enu anso nyamienum nukure ni madofo ni bi ba ho ama ye ne konfo ni shiai na utimi se na ya odie bi wo mu na ema ne ko ba ne sa but nchichi mu se de asema aka chi ne pa ba ko a onko kan esesa no nti ene ma no kopie se yesi ni penum na ye do mbe ye amamle ama TF no sanity wono boye hwa de wo kasa wo se yaudie bi wom aki we de wadoro ma ha janan ni nie when the fresh one efe ba kono de nya no enu nie na wo kasa na yaudie bi wom ade na konfo de na mode ye no ya na yaudie wom wonti a na entete ba se ni penum won mo koso mbewu ene se ebra ewie toilet no me de se me administrator ena omo ye traditional nti me wie omo nana mo de be ma miska nti me so me hand over keys no ma nananom nti na o se ka omo mienu na omo ye traditional for no omo kan omo 3 pound ho no mo ho kwan pa omo de fa so a ye be bie toilet no ba say omo ye no nananom ye nananom atra konya ene komfo no antina se eni nkita ho bia ena omko ekotwa edwan gu toilet no so omaya apaye efro na je se de wo kan kire se nananom fa komfo achi of course ena omko ye apaye no okay enti meme enti ene ba me ho no meme bu se omko question se komfo no ya we meme se kromo ho no sebi uti wo na ye Kristo ne kura ekromo bia amamle de eso de ma no enti meme busa am se komfo no ya we se ma be bibi sa enti o mo ka chen so mo de o ma ya wi o ma no ma kwan enti me busa komfo no no so ni mo ho hwe enti me yimani try say okay so mo so ma ya wi a ampani ampa so ni nuane ampa ma ye bie 2 weeks e ma na nkrofo koso wa e chiri na de no oteso no yes honorable I feel my better the whole day nipa ba ko pen buy the whole day nipa ama now say how ade aya confirmation center na so abode wura na nanoma be bia de nti na ma nipa na ma ene ye mekọ na nanoma ma kwa ko busa wo say de na asie e bia na bibi nti o ma afa kira ye bia ma nipa na ma ti mekọ nko ti a na nanoma so mu ni hu so mo be fa kire no mo so awe ene se me nkoti a ye se TF no koso a obewu nti me eno na ma be hu se ene konfo na sem na oka se omo ye apaye na oma an involve no ene na ato ni panitim se okọ TF no so a obewu na je se konfo na mu de wankọ nananom ho ankọ kansi so dua se de mu be ye ni nti ya mama ne ni nti no nipa koso obewu ene wanka ene enra me ni di nkomo no amoso sa ni nkasa ye mu nyina kire se ade na omo be ye no ade na omo ye no je eja omo ye am se afa amfa minim afa na amfa no omo se oye na amfa na je se abutu no ade na butu anyeyi sana na o ka kire afa nti on se amfa nti nsuo no na o se omo de ejanan ebeku no ena o man so o man fa ni die se ama no ene nti na ma ko te ye o mote nya nti ese okoso a obewo wono bo ye hwe ba bia so ne so wo no konfo na so ne no so wo no ene ejana bia no emu atwe be sei minu aba
asem ni nyina say biaya ohun no toilet no say no sanitation area dada okay o matia to dada before say toilet mbekọ ho ebewie no according to history no magu biaya baller 40 years baby aye hu ni sa yeah no moto baller ni go form okay enti me ba aye na mbe hu say baller etu go form die nyame ni mkure na moa na me ma ye pe grader ni edwi su na msa akopto anwea se de begu so se de ho no be asase fete em se picture no o ma ntimi anye baby a other side na ama nso be hu se polythene bag to form I just say ho na ye once upon a time it was a refuse dump abusuafo momro Facebook enti na just say de wo kan no ebeye ni nchemu ho no mo no ana ajo enti bia enso a ensuo no eda no ai wo no ensuo no wo valley no asie pa about 20 meters away from toilet facility no yes mochi by mo nchara nchipia biasa na history na wo toilet ye ho ne say na component ho okay ene me kesi sudua na component ho na component wo krum ena owo abusuafie ni fie ena nananom ye se abusuafie no mo abc o me renovate enti o mo ma bosom no ne comfort no entra anti o mo sa akopɛ ba bi foforo e de ama no ena o mo ma bosom ne comfort no so ena o mo de call biaya eye sanitation area no just a fence wall na da o mo mienu ntemu enti ade na e wo na toilet facility ya yenwi no ma di kan asi awia o ma boso but na plastering and other things ni enye nti meme ba ye na ebe ye plastering and other things ni nyina ma ye complete ye nti se o hwe mu a minchawa no tama wo mo de konfo kɔ hɔ no ne bosom ne kɔ hɔ no amamra ne amane ye safata no anyembia mo ye o mo ye okay because ama bibia di kama na bibia ni ho until say toilet yi ho nsem eba nti se bi se mbeto o studio mi ntimi ga cho se maame ma ba so lekọ no kre yes answer na hentwe yi nti enu anu me ne di nkomo no me busa maame ne se sisi ya ne no yenyin firi wa na o ka chem se da bi na emum e wo se de ni die se no yemfa ni die ma no nti no ka ko wie se yi o ka ko wie se e wo se amanre ni amane e se ye no na emum enkoye nipa se de momate no enkoye wie se ye nkukum nipa numu ansa ne hwana ba na yemfa no nko enko wie sa na emum ebi a bibi foforo nti e na no pay me sorry na ka me ko no ne nsuo na gie mu sa na se me nchimi ankwa mudi invite me mu studio ha nti se me free ha kwa ene Maria ta so se ene na wonko asoane so nti Maria ta so se enko prim adwada no na me hu de nananom na nsuo no de opempata wo pese wo gie na sebi ye beye ama ye manfo no so enya baabi akọ yes konfo ye kro no konfo sa na me according to history no omo ekro no ye tano bosom ena tano sunyan no ena omo bosom na eno na ekro no konfo okay sanity okay na enro no na woni ni di nkomo a na wo ka se yemfa ni die ema de ni die se no no anyambia wotumi bie bibie ni se bia eye sika eye wodwan eye aponche eye preko wantimi amie bibia so ankyerɛ wo se bia empata wei na mehia se mo mfamra me ono ka kyerem se obo nipa bibidin se ombeka ho de a onye hwe obema de eda na mka kyerem se ombeka ho se wadawo se nipa no bo nipa bidin ayem framam ti me be evise oyesa na se wa be yi otrofo adi nti obo nipa bidin se so mka ho a ene onye na mum se me medi anim wa aba na die ene o ka se obetwe manual of forma na oboa nti wodi mema ahoho na media fo ni bi wo ho mema ahoho no mo woyi mu no enkwa ansa na ekire memra na enwunu adwo ti me ne se nana ne e ochina nyankopon ye adoma ye ne no meba ene se obole bol nso ade ne nso ntimi nka se nyame ade na auto nsuo na motority nti nti na o se nsuo nto ye no me ntimi akore na so ene nempo na mpo no
onko bosomfie ne ene efiada onko ho ti de se ebia free ochina ne na de chia ko ende mekwa na mene na akodi nkita ho ansa na makohu se ada se ope aponche odwan no adodo sen ne sika sen eni emfanye ansa na toilet no yetimi akoso wono sani entete ne aba no ye jawa mo akọ na mumboa me hakakra ye nim se atoni padodo no wa tirim se ade no wokoso a ubewu entimi nim se mo ye amamra ne amane ne wie kura no a anhwe besa akoye den pa si obi beka se mema so masi ana so obenten de me di kan akoso na makwa akohwe se menwu a enti wadawro mo we no mu wie amamra ne amane no asa no ye wo ka se konfo ken ebekwa ko yese konfokro no abasan so abodwa na wa kesi su dua sa afedie ekwemu ada ho so obi abetumi akwa na sen na mo beye no afa medase yese na edion aye education ne normal ne abotre ti asemo de mi amisusu mu de me hu se panie tito badwuma yanyra okay nti se de ebe no se ansa na amamre ne amane bi nam se na nanom di kan koye ya ankoye dwabo no nti na ma se obitimi gina ho ka se ya anye se ya nipa be se ti se ekoba se wo kire me se ebi a mepe teku ana sempo anam de aje mpata ansa na de teku ana sempo no be ma no de so mamu ni nyina bodwa ema obi abetena ho ehu se ye de teku ne sempo ama sisi bibia efro nti se bibia efro ho de a obi abekoso ama ebe ma konfo no a nso akoso bi na so kona se won so oba therefore it means bibia eni ho wow di konfo be di kan atia no na kan na di echi na ye di echi ono bo ya de that's it was nyame hira opa se watu anamopa se wo de obo ampeso asofo nyame mo a wate na asem we ye ma ne nso ha ye bedi echiri na ya hwe sansa honidie de hu hia eji se wayi hu asi wo se obeboa ma ompeso aso nya adepa no yenso beta wachi edase pa nso me das ya ma ka ye mpa bo na adwuma na nya simple sa enya simple no bo boma wakun waya de enti nipa de wo nyanye o nipa 5 no nyanye nipa 5 de akwa se sebi maba ma se wabufu we ka che se ne wo me de dade bebo tim ti dade nyama yese converse wo de nipa 5 ada meti no me say ye rade me wo se Alpha me number 1 and I said the independent and you buy asana what me akoja mo na yi so be kwa ko hu ne yo that's why I dey bibi be si bia nso mo ba ma so ya ye be so mema mo update yo pa nyame sure amen abusofoni na kasa ye won mo nya for Richard Ofosu hene wono ya assembly member ewo empowerment number 1 eno watwema kwanwoma mansini mu ena wono aboa kyerɛkyerɛ mu nje se de bibia tadin konfo na koma aba fom ya wo kyerɛ se wo se wo mbesi nkunya na empata bia ne amamra ne amane a wo se wono mo ye ne kwanso ano no enti ye behwe wono abo anim se wone konfo se wakoto ebekwa akodi nkomodi afa asem enti etiefo na jese bebia kwa akoso no ye bekoso adi asem yachi na ya penpo masibire enso di amane awzia yanto so Sompa 93.1 FM ye wi aprem to breka se na nsa no bia wo bia na iguso ye de mamo no sauti enka osunye na bonten so a ha Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM yenkwa amano so ne ani abusu apani kwamfori enkodi nkomo enfri homa brasia obosomtwa baton pesias ya tete se langade sem mranche bedionu baako bi yese langade semunti no dia omudi amanfo awu ewo mpotemo no manya asem ketwa amanyankopon ya doma posifo ado num akoze se ni abuzi apani ma han ya gidi se mpone ye nyame adom ye ho ye na mo so adom so esoso ye ho ye pa na abuzi apani sa mranche mako aduonu baako 21 ya yese langade sem eno mo ne mo edit mpotemo no no wo mu firi he ena che ya che wo mu no akwakosi se ni yo echia wachiefo odwumayefo nyina so dia wot no enokre ewum asem ni nyina ne se
kuma brase wo bosomtwe mensimu na eben kuma se fan se bosomtwe nkura eben kuma se pa no eka hondi na ho hene ye fe na ntwu boys ya kon to so mienu e otu for brem kon na yakoba ya ne se otu kwan kakra mechi ena nipa bonifo bi eyese ho ton kuma brase nsase e de ego mbutum ma iwa otumfo na ofre ne brempon no se newa kodubia ona na ni nomra obeduru yankofo ibo no so bo se akonya no kra na nyane dia na omoje kopi otumfo anim ono anya abotre dia busuadua hwehwe mu hu se ye no kra na ne hene ti kwama no so nkoto na twuma yeso nemu omo a omapasa se afri ipa bonfo yin se no mo fo mo krata enkoma ntwu boys ya for no verification and regularization for them anokwa ebi mo aba ama omo de se yo aye on krata ma omo ye wo modwuma na ebi mo so april wa ebi mo so april wo makoma se ye de ye nye nemu langas ne de be ye adwuma nti omo shase fa langas wo ni bi free sankore ene koso e de boa adwuma na omo ye no eni ehu ayam hihie yo eto kromafo ni na so ebi kra dia homtie tree isi se omo hwe na wo nka bi ma wo mo ana wo nta wo kira wo fi ani abebo e betu yire mo ani etwa bi sekan na bi mo so ye won ya emfata nti omo dia homtie bi twane ye na ma police station ben ho ye to nyina police station ko bo wa manie police station ba ho no sa gas fui to share won so ma omo antini anya adwuma no mo sa omo chikoe nse na kakrantem a police force from central police station so koi omo so koi ko omo ne kunu wo hene ne chiame sapon na koi omo bro chiame tete ne ntumam tugu nya police force no kra ne wo ho anka ye basabasasi e di kra anka ne nkwa ama e je ba bo police sahina mane no de dom koi no konya sa langas fui bi emu aduonu ba ko kire wo mo no mo do mo ba and they don't call court wo police for do mo call court wo Asqua Circuit Court na shase na mo hwe won sen mu no ma on remand se on koda remand na mo nya kwan hwe wo mo nsem mu nti nsem no mu hwe mu no na chese ne na nka esa o mo san e ba court na enam abonefusem ene anyambra asem a o mo di ne kuro no mu mmre bebrebia atwa mu ni nti no na akwa akoba se o mo de the police police apɛ wɔn a wɔn nya wɔn nti baasi akyerɛ wɔn no mo ba central police station very sure kyerɛ pa na kyerɛ sɛ nipa bench warrant da wɔn so a wɔpɛ wɔakye wɔn emu dumiɛnsa ɛka wɔn a aduonu baako no ho ɛdi wɔn fa wɔn kɔɔ wɔn akakye kɔyɛ wɔn krataa de wɔn kɔ gyina asɛndibea ɛwɔ paa so ɛhɔ ɛna panyin a wɔte adwa mu ɛka sɛ wɔn kɔ sie fɔ na ɔtwe baako na ɛno akyire no ọmọ fọmọ mra no monto aseniye no so nti na obisa ya langa asem bia menim sɛ ɔman mu nyina mrase bajafo ne president a ɔte adwamkra kasatia nanso nipa bɔrefo yi sɛ ne otumfo aka nyina ne Ghana ban akafa langa asem nyina yɛ ɔmasɛm ɔmo de ɛno a na ɔmo de bɛyɛ adwuma de ehunahuna nkɔfoɔ nti ehu a ɛtɔ ɔmanfoɔ so deɛ efiri bra ɛbɛkye nkɔfoɔ yi ɛhɔ adwo no why you be at Nicola Juma so say I am share in and inti amasu yaba you was a severe to Nicola Juma wow pay bia so ko ha so be bi no timi ayo Juma it's answer aban nya brewo o mana mo mutu yeso it do be some langa sama no correct say o motu na mo bisa ama police force anya o mo aso na de tie no na yɛda ase enkyiremua na wode ama yɛ no nti yɛda ase pa Nyankopɔn yɛ adom ada asɛm no bɛsa akɔso bio no yɛbɛba ne yɛ no aba bɛtɔ nkɔmɔ no sɛ wie deɛ yɛda ase ne wada agye a wanya de ama yɛn abusafo wei ɛyɛ abusuapani kwamfori yɛ wɔ homabrase ɛwɔ bosomtwe abatɔ mpasua so langade for ɛtete wonum ɛne ɛkɔ ne nkyɛne ne kodi nkɔmɔ no yɛgyina wei so ne adan ho kakra ba yɛba ne aka akyiri de bɛpie mu so.
Sesia Ghana Hadie, open internet papa, eye smooth, eye fast. Bemoye dia we bia with speed dia. Eye Cloud Ghana internet. And from when baby share. Say a new site and a rural area. Cloud Ghana chow internet ni tuma. Said demoeni. Entertain ko na ni speed nenso die. Wuhu ne saso da. Say jumem efie anabe bia wo here internet bia de. And no ane Cloud Ghana internet. Sa santa memu hankwa na wodia. Wuni how kra. Cloud Ghana nkwana Ghana ha o providing internet connectivity a entwitwi ni muntwitwensi. A dem say smooth. Dia wodi ye bia a content term so dem out. Say Wi-Fi and now hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation, net surveillance, digital security locks, and a web hosting there. Cloud Ghana internet service in Kwana, Endi Uhamo, and Fahone Baby Awo, Cloud Ghana, a Chautuma, Sawo Demo any speed nedia, as soon as so, as Subimba Ghana had that. Simple, when how bia, you provided 24-hour support. Demau, Yamrantiano, Wofreya, near Drew Hodada, or how bia Sanya Tibia, your son no the amount. What to me a cost the internet net did you media bia woody bia? Ope a chakwaya, top high, opposite Love FM, Yene Kwama Rural Bank, never die bakum. Frame Mr. Internet was 0202 699 110 and now 0244 601933. Ube to me was sending a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Sompa nkomo abusuafo muni mi nyina ba ya dwen se enye nipa nyina na sasem ha wo mu a wo mu wakukuduro betena radio so beka wo no masem nanso asem no se yen saka dia abedwafo ne arefo tiefo ye de anim die be sesa adwene na obi nso ho aton sompa nkomo yese awade bie ni wa aseye bible say na obema ni hu oba no wo se a me honam ni na me dompani sete sadia adan ne ware wi a na yesi akire oba ne wiem bema ne wiem de friend is the cheating no ye be ready ye deba bible say obema beja na ja ho ode ho ba akofam ne yere no ma ye honam kro na fe aden ene ye wade wi a obe ye japade ani kuni bema ye japade ani yere nim awade mu kwase abuo ni nyina ye be hwe sompan kom ye de ye se asemu bia fabrayen ye ne ye tiefo ne abedwafo no bedi ama enti hia me ohini ni amakranche adazoa sofuma mi premaini e wo sompa 93.1 FM efiada we anumre no 9 kopro anumre no nsia ye ne ni ntire ni akokuru bete ya omini mu awade sem ye be kyerɛkyerɛ na wawade no ebeye yi sompan komo ye se awade bie ni wa aseye na wawade be se ya ejina wo so I was your favorite was system of Jabratran Yamaya Kwaba. Young Foster Dama Cloud Internet. I was your for open internet, Papa, a cloud internet. Yabema Wi-Fi, Papa, my what toye, a demusi shoko. Ya top high. Yana love from the dish anymore, Abrosanwa. Kuma umai Rabank Womono, Sadan Cronwamuni, your frame 0202 699 110 0202 699 110 and a 0244 601 933. Aquacromafia series in Sunye. Ayawasi One Ventures and the Nature One Media at Kabumu. Aquacromafia, dear, I was your four. Who per series papa? Adishia wom, Wobertumedia Bobra, now dear two wofua, a Yakocramafia series. Down the den na what's what your pen paper. Now they are two now what rotro, Sansa Kodani Fishukuba, or baby some wasem. Shannon so quarter beyond your repeat. No me no quapem, no me no per muso. And I remember be a friend on watching per moon. Aquapem non cono, not just say ya so. One more master singing 21st clinic and so one master singing the sciatica expert. And watching a bear back clinic. Dr. Bear say, ya dear water te one. Eddie watching and one see a drone fabrano. Now one shin to us famon. Extra Comfort Limited, Wobed Dahate, Amawato. Once over so from Mano 0249
942 842 0249 942 842. Yeah, call Abe Heba Clinic, Abe Heba Clinic, Onomona, Waka say, Yar, when you na, Edia, my was Yankasi, Bibi Droya, Edisuri, for Miss Wintiania, Kakado Kakra, Edia one Wenoa, and what they say at the Antisabia, Bema, sexual weakness, Kwakudon Surono. Mojuma papa bia okwa be ba clinic ya ye bebo ma fibroid no stomach ulcer hen ye tru ye yi wabra ye mfa sekanka wo epilepsy e tire nom ene koko ne manu amubu munsa enhye danko ye syphilis gonorrhea nom sickle cell low sperm count diabetes malaria holy heart ya ebi piefie bi mu a na dane brabone usu ne atete ne areho no ko abeba clinic ne bebo pa be ma unsa to ba bi so emiese ko sickle cell ho scan ene ho test ya ko abeba clinic ye mfidi papa efiri utire so kosi na ase ye be fifi ni pedue ne mu a na yade ne susu ba bi etebia de doka tipa no dwane de efiri ni pedue ne mu ye otana so apatrapa new site ai apatrapa junction wa from 0243 34 5392 0243 34 5392 and 050 64 60 208 050 64 60208 na no e bon komo so mpan komo na nwumre no nan kusi no nsia ohene eni amakranche adazoa etlase na enwumre obia boa selema tu sele oboa na biawu nyasem ketwa we sompa nkomo sompa enkomo enu an yedi na nwumre eti ade yanhia no nan ekosi no nsia oboa aware ne beso boy no de wasim broke heart no aba bema get na juicy kedi dingina ebesiesia mawate ko akoma to yem cause ya messages ni yankinkan kakra na yenko ebuso for majon chira mo de aba no yankinkan bi mfama mo yi Eric kwa bodi patriotic voices be chem no need free no zere ejemu andisi for pa mo da so daye se mesan so ababiem anamro fi mo se mre bi atwemu metena so mo anye hui amo man no Frederick Mystica eno no so de ne de ba no se sciatica warrior no 21st clinic eno ne de free eno so mpa news de ye ewiase wo nyina yaje ba bi afancha kase enkoma Libya boga kwadwo so de nie kwa na ekosoro eno se ncha kase enkoma wono bo retayo yeda se kekeka soa ena wono so kasei American Town ena say wo my Ghana ya like you see enya mampanyi na do na be de akira wono bo man ho ho ban Dr. Baba Zamo Master Planner Junior Kintampo ena was ye nyina enya citizens wati me enya spectators bia merebe hade for MSS wo man no Isaac Akroman was wo hwe live e free Germany more fire ye da say Father Ziggy ena say wo monitor news no pa every be pass more fire Mrs. Boatin Libya boga ya da wase entry Paul and was say loud and clear ewo Ashtown downtown one more Summer Fashion Center ho na yewo nana poku obo ase won so ne dia ba ya da say Odro Bema Dennis Christopher Kaswa Kwame Adoma Kodwa Asempa Furniture Works Oyibo Boatin ye oyibo mu nyina da mo ase Miss Amisco Spelele Kaswa ena fe nab Ablekuma Central wono so de ne de ba chese mo amode ba de modo so papa ye da mo nyina mo ase da mo ase wono mo bo aye na hwie eye kokoa jando akosua somo ne omagua akire eno achi no wo hene ni ama crunches of mame premani wone kwabna kese wono mo nyina aka wono madwiri bo mo de bo abi ye nkonya afia age wa kode wone mo fi emu woko MC ahonso so a Akiola school fees PK Rocky Nana Yao and a fake tree ni ne nkae ne nyina Godfred ena wono domboa ena fe Silas ono so etachire be Silas ifiri no koya moni din a won fa ye biem nde ze wo se boni din na yansem from no ankasa no ano ayora asante obo Benedict wona sansem mu nyina ma ye de ba ye medin ene akosua age wakode boaten me ne menua pema Nana ya bo Libya boga na akosua ye ko we special birthday de ko ma ye nyina
yemba ye nana ye nua kuma ya de nyina ohene ba kojo enketia junior a special birthday where guy hey papa guy na ko tumi keka shem de nsa she boto mu de nsa she boto ba ko de nsa to ne kokko say e ka national pledge obi akokura bi a wawu ko de yasa wo de bi ogina wasaro ye promise enen kwala na ba no agina de do mutimi yesi bia nti ohene ba kojo enketia junior ene wanya mfie miensa Yakupon Winchrow. Yes, so co signing vessel academy wo ahene makoko ben. Yakupon Winchrow pa. Signing it from your mom and dad, Mr. and Mrs. Nketia, and uncle Tofiakwa. A general manager was on Sompa FM say